Abusia for me mo bibia kwa ba e by emergency Ghana TV eswene so sanso aba be hyemu e wa ha biem nene so enkomo wo honom ye ma me bia ba be piemu e wo OTEC FM e de nasem e to na Krobea ni na ni sem odi e to dwane se okokoto aware asumienu na wokoye no okunu ene oyire pani ye ne kura na o ma ye japade na ansa na okunu ne ba be ko ne krachi no o che japade na okokoto ye no e de ma eye ne yire pani ne kura no ene ne ma ene ono so dia ono so ne kun kokoye ye no okunu so de ma ono so ne ne ma na be mai fi mu okọ ne krachi no okunu ne busuafo ene oyire pani no ene kura no ata ye kana na o ma ye o ma komiti abom se eye ono ne japade no ono ne chefa no ne manya ye no omone no esanso e ba be chegu omo de ne so na busua ma mi atena ho no madwen asase mu ehu ase so kato wotena wo sakeka omo de ne sekan ebedwa nanka no nti onya ahwe han o de asemi aba beda na Krobea se one na bedwafo mo no nka bi enfama no na asem e mobo yenkoni enkonkotie na ansem no pi e no de etu na fe ye ba na wadwen kira wo na de to comment section ho no e de ama message so be like video no wa share no wa subscribe e de ama me yentwa ye husima embra sisia mawura wo manim ha akwaba mawura be brawo nim na wakasa gu bibi o ho te sai mawura yankopa adome ho yo udi de sai pacho me de amabonsu pacho o de she se de odi asesa ba be ye nana ye cha na wiei na Asante ma wadami oburu onana no me obu odi ma yemuso ya muaha ya chiao one watena nkonwa nyina ya manana no nyina ha ya mama ha pa mama bonsu firi he me pacho me firi sanso adankwa mi sanso na ate he ho anamte isanso pacho ena wiei asam wadi wa firi isanso aba yenim ha no me nim de wotie wunsu nim enti hyase chirichirim bo nkuro ma yente wasem wase de ne do nam nana mpacho me da wase de me nam ne se me ko presia bonsu krom me ko to papa bi afre na kwase frempom me ko na wo yere na osa be fa me so me ka ho enti so akotoso me pacho wo fa o sa chicken pna twen ana se wo fa o ye o ho ade ankasa me pacho ye me ho ade okay second wife twaso enti me ko ye no na omu ye wo mafu ti papa na no asemo ka kire me ne se eye ne wo fa mo na beji asase no na wo fa mu mienu nyina afrim enti wo na asire wo fa no manan na omu ye adwuma no enti me de me mankwanko ye sa afuo ni be me koto wo mu na omu ye wo mu ade enti wo wie ye no ne nana papa ne nana na ba kura na se ho e betwa bi ma ne yire panine no ka kire ne nana ne se so no oba ye adwuma no wa ma na de na akoma pa o ka bibia betia tema abrewa na betwa bi ma no abrewa na betwa bi ma no a okoye no papa na san atwa akwaye san adoburi ma wo mu san aye ama ne ba Peter bi wa ma Alex Subi enti che se wo mu fam de wo manya no enti papa no so ye ne se obe pass asini be na me so me ne na aye enti Nyankopon ya se wo yiri kuma no oni ono nso aye no enti onya bi etoy ana maame panine ye ne se obe sa be ye afuo ni bi obe ye de papa na koto ni bi ana papa ne ka kire se da bi obe me ne wa ye bi atwa bi ama wo ne wo ma enti makuma no so nye ono so nya bi na ono so ne ne ma emfa okan maame ne tiase o nsi afuo mu ho awurade so eye madom mama ho den ma mitimi ye afuo no papa no odo no obu no hia yedua kokko wie ne yedua modu ba wie a o wie kokko ase akodo nti de aka nyina ye me masem ma ye na we na didi mu a na ja le me fira kura ho abafie kakra ma bre nti papa no me be frim na papa no bae papa no be papa na ntima anko biem papa na yare saa o fri bonsu krom ho me pa chon si a ho ba kuma se ha adankwa ami sanso na je sa abre wo wa fri ho aba akakra ne nya asem bia na do ba ye de o da bi oni na nya asem bia ya wo ho ya beji ya home okay ti ha nti me ba no be yare na me tran na be ni frim ti papa no so bae no akura ni we na chi no papa no so be yare saa ya me ani me kura ni me de papa ni chi biala ya ko da suntraso na otwe mienu ya sa ko da ba ya sa so kokoda kanti ayi abrepo afeso ya sa ko Dr. PK owusu ho
ne am de na chini bia ne akoba sa ya menko a na up and down sa meko we kura de enkwanti menye ti papa ni free mu ti papa ni pa cha ti papa ni free mu no ye nti nani week pepe ye bu akonta nti papa so me pipa bi se me mfansie a chia semunti wi achi nti am di pipa lisi e me so minim pipa no se minim sa ye we no de ama me na me de me gikosie ye nti na wotwene nde na busuapani tena ase na oye ne se de owo bibia onko famra na me dem ko fa ba no already no so afu no mu ye wie no woni ma me bo sesen ewo boko atwema boko kumase ha one ne yere panyin no filisa papa ne kra me se one ma me no e bo sesen bi nto one ne ko akobo an nti otini ko no mu to meso ka ho nyeska enu mu ko yenti na ma bi kura aba ho filisa so ho betwa abe ho na me so me bra aba ho no ka kire me bra se wo sister wo mre pa afrim po sisi no na sikapa o maboa no mu de ko nti me bra so be ka ma me bufuri am ka kire me bra se me beto amoman eni ni dedua nti so ko sida mama me no a o mayi wo madwuma no mu di ko sida nti fa me ho na me de me kansa enaja yesu yegu ya de no so a nti nyankopon ya ma adoma mso mitimi ye no se ne mso ma akwaje asase no bi nti me ka kono no na nka me kwaje asase no na me kwa kono no ebo no mentimi na papa ne yense me enkosa so ho na bifrem ko hu ohene na ebo no beba fom nti papa na beji asase no disika no ma no beji asase no na awurade adom kakran ye tikoko ya no de aba tikoko ya no de aba ho saa na je no so ye di siwie emu na me mete no nti na wotwene ne yebu nkonta no a ko fa akrata an bae no kire se papa no ose eje adwuma woni me ye no me ne me madea efie no so eye me ne me madea nti abusua pani kenkan mu ani o kan mu nsam na kama sa de papa na tworo afede de o kan se stamp bia nsi so nti enimu nti nkwala no eni me nkoche fie no enkwala abai ayi ne yire pani no ma no ene wo mra meche wo de no me de no flisa we no enimu stamp bia nsi so ana mankasa ho manka hwe flisa papa no so aka no ho yi onua odi na chimienu ewuri ama papa no ye wi ebu akonta se ya ma me de beto abusua na nim se papa na age kwaye bi waye wose wone ne manka ho wabesi fie wose wone ne manka ho na papa se ma me enka ne sa me ne waye bi ana mama ubie edan so ye si bi ahyede nanso nyame adom kokko nam de ma wo no ehun sika no sa de asibi ama abusua pani ne busa ne se wasi da ne biampa wo so wasi pie nsia enti papa no ye se nka ahode wo hode anka so bo no besa abo na nka waboso papa no so anya ahode ne biem na papa no edi firim enti wo mo se we ni nimu enti nkola ne mra magi da ne bi afuo no so nyame ya adoma ye besa akohwe afuo no so ne akoche anka bibia papa na kan ho mpre o maame so wuye the same asem kuro ya maame ne de beto ukunu no ene kan bedwasre da na yanyini no ukunu ne ene de beto abusua ni ne papa no so ayi na no se de me ken wo bedwasre de o maame so wuye ko 2 years the same asem ya papa ne kan ho enso abusua pani kan sa enya dansi ni ofie ho bianka bia mame nti mi so me yedi tena ase ene ja me koye nti nura na nkura ne ba se omu ba beji dan ni bi na msmate dan na wo ho ne papa ne si chimba ho do amene ne timu na wasi 3 bedrooms wo na o de toilet and bath chene toilet and bath no me se me mpene sa yetete ho dan ni bi nti ya anya toilet and bath no ya ne dan ka ho nti na wo ho no abema anu ebia na no se de me ni kunu ne timo no eno no ope na am se dia ba asam na wo ka kira me sa akwaku edana me no papa dem no eno na wo ope se yesi mo mayemienu na wo so no ma ne mfa me nsa enti prot da animu enti mo fa me nsa na no si prot na wo mo animu ne ko na yam so me fa yeso ye fa mienu na yeso yesi de da animu ko na am se asam na wo kan ye mashi papa ye mashi ti mempene ani yesa ne mpeni fo ho me kwa kobo mama na nam so ko e kobo wo mama ne ana wode so de wode ko na afa ma trase adwene ho amenti ase na nam so ma dawro ma me de beba mo hwe krata ni mama me sakrata la papa ne ye
Senya mina kwa so no de ya maka che madaro ma tinam se me ba pedam Edin se no ho ade bi ba o my Ghana yi mu enya maami asemi nti na America ni se yie ade bi ba se oye papa wadaroma animu ya bent na hokra nka se obawu be mawu dabi animguase ya kam mema wo yewu achi doso animguase ya kam mema wo yewu achi ya ye bebre enti mi metufo sa wo ye bema animu ya hunu de wo yo na sampo firimu ade no ama meto muntie de me kan yo first nanke anim se adefo wu a enko kra ade o machi ye din enka eho ne hofo ne asefo no ye nanka ye wu achi ye tobe nanso sei adefo kra no wu a o mu wu achi e time ede ani ehunu wo ye ne anka se dade lumba ni wu achi de ani ehunu Ghana ha odi amonka de ani ehunu dade lumba wu achi de ani ehunu yani yewura Dr. Emeritus Safo Kantanka na nuya no ofrim ni wu achi de nensiye oye bema wotiase wa hweye na wansiesie wachi antoto yie na wu a wo ma begu animase wo ma begu animase yo wo ma begu animase ye bemwa ye tese sebe asa wotiase na wunnim nyansa as papa okay enti in my hands edacha deed of gift enona edaso oba de achia me poto kakra na wonso wa chirechirim edi aba yediem di amame wa chirechirim awadi fufuo de enenso de mankwa bio abi mihu ache meba ho nyambo achira oni fufuo na ome abeye sa anso hwewe wa hane odi nkakra ani odi mami a me mfamra preko na hunu untwa nhwe de wo kan mi no abomu sa no mi twa batwi ne preko na am se no sa no untwa nhwe mi ntwa nhwe we ye opanyi kwasi frempon isaso adankwa amenwa bieja Asante mam wono no wo kasei nanum asebin emfi aduonu ni dunum no 2025 mu ena ojefo boso me da na tosu dunson ena oye sa akrata wi se ya chede se wawu se wotiase as follows: if I'm dead or alive ewa ha kire se ebequit ni all secondary forest eni ni cocoa farm or the man yere amabunsu okronom kumase ha ene ne ma say ye wo mo no ejapade sa ase a wo ka ho asemi ye frobo nsukrom prisia wese region wonom ene wonom share boundary eni nsu ene wonom ebo hie nyina watwerɛtwerɛ ne ha sɛ wode no ama ne yere ene ne ma afei before the farm and the secondary forest is given them, I am enjoying the fruits and the cocoa beans, and when I'm dead it should be given to them. What you see there and you enjoy obedi di ho ne breast waba wo wudia wo no mfa. Point 3, ebequate you giving no oh house and so we sasu new site to the same wife, madam
ama bonsu ne ma nyina sɛ yɛ wɔnom nso agyapadeɛ sɛ wowu a ɛnyɛ wɔnom agyapadeɛ afebɔɔ. Also I'm enjoying in the house kosi sɛ wobewu wobedidi ho wowu a wɔmfa sɛ agyapadeɛ wɔ yi a wɔde ama ne yere ne ne ma no egyina tepa ɔnom ne natena so ɛne som a ɔnom asom no ɔdɔ a ɔnom adan na die ɛde akyerɛ no enti no wɔyɛ ne sei sɛ in case of my death sɛ wowu a these properties giving brɔfo wei aha no deɛ menhyia saa brɔfo wei bi wɔ me wiase da ɛyɛ bie wɔ mu obie ebie wɔ mu 0.5 ho asɛm na ɔbɔka deɛ these properties giving who de bie wɔ hɔ bie 0.5 no first line hɔ na okay bia ɔpɛ so ɔkyerɛ sɛ abusua ho nim sɛ hun sɛ both from family claims wɔ hɔ na ne na bia na ɔde kɔtwerɛ brɔfo wɔ hɔ because it is my own bona fide property. Oh okay enti abusua nsɛnsɛm bia nim saa na ɔpɛ so ɔkyerɛ ɛna ɔde ama ne yire okay maame sɛ wohwɛ saa krataa wɔ yi a papa ne de ma wo no a ɔpanyi akwasi frempɔn ɔno ne wukunu ne din mɛboa wɔwɔ adansefoɔ mmienu ɔpanyi kwadwa amoako ɔno wɔ sa so yɛ wɔatwema nwa biagya wɔno wɔwɛi bra wanim wafrim owura kwaku bobie ɔno nso wɔ sa so ɔno nso wɔi ɔno nso afiri mafia sa dansefo a wɔno mu timu yɛ no ɔno mu afirim ɛna saa badwasrɛ da na yere panyini no ɛpagya saa asɛm no a papa ne nso kyerɛ ne mu ɛkyerɛ sɛ wo deɛ wɔ hɔ wo ne wo ma enti ketewa nso ne ne ma deɛ nie saa badwasrɛ dafo ne bi da so te ase bi wɔ hɔ hwan ne hwan na abɛtumi abɔ din sɛ no ɔmo te hɔ bi ɛna papa no kaa saa asɛm no mɛkuma akua abo atema ne mɛkuma adwo sɛ wa ɔmo nyinaa te ase ɔmo nyinaa te ase na nipa bebree wɔ hɔ nanso wɔn ma na nka mɛtimi mɛni bɛduru wɔn anim nam nim sɛ bia nka twitwa aha eduru ha enye twitwageɛ eduru ha wo no a yɛde saa asɛm no etu w'anim no wo na abɛsɔre no aka sɛ abusuapanyin wasɛm a wo kan mitiam kyerɛ sɛ me dance ni ɛne ɔbɔ adeɛ kyea me ni jataba a wɔn wɔ hɔ bi ya krata yi a meka mu asɛm a mde bɛkyerɛ awi papa ne tu n'anum badwasrɛ de wɔn anim woyɛ saa adeɛ no ntimi anya saa papa wantumi anya ade nti no wantumi anya saa ɔyɛ saa na sɛ me yam ahye me nti na me hunu asɛm a meka biem okay tobo kokofuo na ɛwɔ Prisia bonsu krom hɔ no ɛno no ɔmo ka adeɛ ne fa ho wo de no wɔse yɛn kɔhwɛ ɛno so me ne nkora no bɛkyɛ oni ɔmo bɛkyɛ wɔse me ne nkora no nkyɛ sɛ ɛne fie na ɛsan wɔ ɛsan so ha no ɛsan ne ɔmo bɛkyɛ okay na ɛneɛ wo ne papa ne wo sɛ me ne wo ensia oni ɔpanyin kwasi frempɔn wu nsia ɛna mienu afrim ɛma aka nan okay na saa won so ma nan no ɔka kyerɛ ɔmo sɛ panyini ni nso fie hɔ ɔmo nkɔkyɛ la bisa ande wanka ɔka kyerɛ ɔmo man nso sɛ kokoo na ɛwɔ bonsukrom no ɔmo nso nkɔgye bi mfrim adentia ada ɛwɔ kwa wanfo abusua mu mpanyimfo ankɔ ana na obi antumi nso amie na no amusa sɛ ebia sɛ yɛkyɛ wei deɛ a ɛne wei nso deɛ sɛ sɛ yɛkyɛ obi anka bia mame hana asɛm ne wɔ no deɛ nti no obi anka bia ama wo pa menim ma bi kura so wɔ san so hɔ a ɔne ne di nkɔmmɔ wei da bia sɛ deɛ mɛsi ahwɛ no wɔ wiase no de sɛ afuo no akyɛ me ɛfrɛ no papa akwasi adɛ ɔde ɔte ase okay panyini no ɔne ne gye asase wɔ Kumase ha a ɛno no ɔno so gye no bɔkɔ atwoma bɔkɔ ɛno yɛsi ɛna hyee ɛna sɛsi a ɔma sɛ si aduru wabɔsɔ
Pacho. Adankura say. Wasi yensia me de me nkɔ hɔ no ane kan nipa nanim sɛ yensia. Ɛno de wo abusua na anka sɛ wo kyɛfa wo. Da bisa no de ɔno nkɔ ane si yenti. Ɛna Priesti ahɔ ne nso no koko no futam sɛn ɛna ɔno ne ma ni nyae because onka se bi no kyerɛ sɛ ɔmo yɛ abusua bi de ɛna ne nana ba bi twaa bi. Ai ɛnoa ɛna ne kunu ne sɛ twaa bi kan ho ɛna ne kunu twaa bi ma ne mamienu wasa akora try no so asan abusua ne de da akora wasa akɔ dua foforo wasa akɔ dua de koko Ni nyinaa ɔmo no mfa. De ɔmo mfa. Okay. Abusua panyin no ɔwɔ he. Ukuna abusua panyin no na meka de ɔtena ase hwɛ krata yi a ɔma asa ɔda no. Am so oboko mi ni baabi pote ote ho na no mu free benti. Okay. Enti wo no ɔmo ka ye no wote ase enti na ma oba no ba ye beka ase ɛda ne ana oni ne papa dem ne no na fa sa da ne ma. Ma ante ase na ye mabufo ba ye kura na me ba ni wonti me ka kire ne se me ba ni ne ho enti omo nkɔ omo so omo foro ka na ba de no omo ye na ye mabufu na me gya kire di na am se da ne wo ho me fa nkɔ ba bia na o se sa da no mpagi se de me ne papa no etimo no na ope. Okay. Mama yenko amamre hu school kakra ewo ha. Na yenhwa de bi. Ewo bra be mefrim ana oba efrim. Wa wadim. Yesi dan. Die enti na amamre kwa so. Se be mewu a eka oba ensese biaya no oni ni kunu da yetu ni free ho meka se bia se maami wa ya abrewa wa konanim kakra enti nke hokra soma no di enti na ensese yetu ni free ho ana yetu ni free ho enye hwe oba ofa ye famre nim kakra amamre nim kakra akra emedase se obi efree musa no a baabi a one na yere no etie no edan a wo modamu no ye cha ya na dodo na etako kunani ho efree se sa dan no eye dan a wo mutuna mu bo wo mobra ya ho na wo musunsum enyina ewo ana wo musunsum hye ndi sa dan no de enipa enkane no na yetumi je ebi edan a wodamu no ma na yedi ade no na je se won de odi ade se o tenamu se efie papa no ankasa se de enkane na omutimi ware ne wofa ebia ne wofa kra se we ne wofa se ne di ade a ko betimi aware ma me de enkan no de ebi wo ho a etimi kɔ na akwa akodi ne ho na emom se ente sa ade a ene wo se kunani nu a wone no da sa dan no mu eniyama bi ekɔso ne ade ne ntino wo se sa dan ne yekunani nti ende sa dan de ba bia ni ho a yeje edema no. Okay. Beda se edo opanyini akwasi frempon opanyina akwasi frempon one ne bona wo anano awu bi ansa na akwasi no awu bi ansa. Okay. Na kwa be ne fa so a wudi hia no bra wanim na de memo aka ensem Me pa chaw na me wo fa mo wo ho ewu priesti aho pa chaw na me kɔ ho ti me kɔ ho no a wo be hu me no se opɛ me na me ne tenae o ma wote ase enso se waware na me nim se waware na unim na saa bre no de ne ka wo ma wote ase se obeto aware ne so so be your second wife no watata me pa Krobea no aba me fie Krobea no aba me fie na me pese mu hu se enemre e ma ye so onya hu se waware pa se bi o meto so bi so ire me fa ware bi no in fa se meto so bi no bia ha adwene mom enso wote ase kotena ho meboa motrim ko pa chaw afi na wokasa na oba ya obeka ase edane a wo ne papa edam no eno na fama wo mo no wono eya oba benia me kura no ba penin ya friend say Kwaku Daniel wono wote hefa ote kwada so na de omo ba ho a wono mba beka ye no sa abusua panyi kura o ka se chedan no na mankwara ni bie no wabo na mane
sa kwara ne ba ya ade a waba ba kanie me frɛ ne ka kyerɛ no me frɛ ne ka kyerɛ no bra o ka asɛm wie so de me kunu no wafa ase no mu mienu ene di o mu wafa ade ti me frɛ ne ka kyerɛ no me ka kyerɛ no wo se won de so wa wie de o ye nti me nkɔ ka kyerɛ nkora na o de o mu di me kunu ade no asɛm wei pa de ma ye bia ma panyine ne ma ma ye bia ma ketwa ne ma de ne beba sɛ busia panyin wo betena se aka sɛ panyin ne ma ne mfa wo mo de no na emom ketwa ne ma de a wo mo nyaaye no panyin ne ma no nsa mra magyi bi mfrim de ne beba eno de ne beba sa wo mo secretary ne nya wan fast stamp onsi sunti nya adwuma enti e wo sɛ nkora no ene meche enti die enti na wo ma ne nso ne ono nso yire panyin no anche ne de papa no de sɛ menim na mo amusa sa ye ba fie da ye buka sabe wo e ba kunani ana ba ma kunani na wo kɔ ame akɔtena sisi ye buka sabe hwɛ woni a woni wo mu kɔ ni yie fa woni ye betumi akasa woni ye betumi abusa nsɛm nya sɛ obia wo tam no de na kɔ ne akɔyɛ din kyerɛ sɛ ya ba bi busa o ɛna we ye ɛdɛn ɛna we ye ɛdɛn usu obia anka me de na minim ni nyina nso nka esi ebusa ni nyina nso ɛwɔ hɔ papa sada na awerɛho ahyɛ me so dudu nti mantimi amie ma no ɔka me tena hɔ din Sarah Smith's concern we di so me ka de ye ka no a wagye atum enti no anka hwee no nti na me de abɛda mo no okay ada woro mo baba ho te sɛ pacho nyama de me ho ye opanyi kwasi frempon oba no pacho de me ma me ma mo so wadi mko wale panya kwasi wo de wo kwa aware ye de wo kwa aware ye ne de kwa aware ya ne abru hwɛ nso suma nkora ya kɔsom papa yi pa no wasi ya na nneɛma bi ne na mitrim aware kɔ ya bro oba de acha me akra mama unsemisa kwanya body tau mama na menya de akra be da se eno papa mama nti bibia se saa dan no a osima na yire pani no saa bre na wo siri na wa ba ware ase ana na uni aware ase wo musie na me wo ho ana wa wade na se na wa wade ase ansa na okoto prot no na oba no mo ye o ma de ansa na oba me ba ya ansa na okoto prot no me ba cho me ba ya ansa na okoto prot no afi ye nhwe ni sei saa kokoo no a wo ka no so oba na o ma ye ana se oba ya ansa na o no mu guso a wo mo ye ende no mu guso a na o mo eye afi on to Matias ye afi ye mra ebra oye krata wi no obie ni wa ohunu ya wote ase me pa cho wo ma wo mu ya dansefo no mu mo san se din na ya bande ye di kan bobo wo se wo bia nti ase enti wo mo a e bia o be ye no wa ni nkomo bi wa nka ana obie ni ho a obetimi onimu a wote ase ma menka ni sei me pa cho wo ye wie ye no na damfo bi wo ho ne da bia ho koduru a waka kire no no ni di ho komo ya krata ato ma papa no so da na se ne wa ya ade na we ni si no we ni si oboma papa na mane pa cho ma bona mane se de asi ni ndi wo kan ne sei fa ana wo se asem papa e betena da bia da na no a woka na ya dan a wo mbeja da na firi wo nsam woni ne bapani na wo mfie sei pa cho me bapani na firi mu da bi woni no se si yeso wa firi mu obi wo ho wanya usu wanya mfie sei obe mfie be sei sei ya na betimi aka be ne de ya na yetimika ebe mfie aduasa ebe mfie aduana de obetumaka ebi mfie aduasa kura onya aduasa kura ho sha kakra o mo no so de na o mo kan fa asemu yi ho ebi du ba bia ya na onne papa ba ono kura na ma me de ayini Sunday no a o de Sunday wo no visedu ba bia ye wo made ene ye wo enade enti na ma me de nkwada no anti nkura na eye wo mo ya nti o ye na o ma me SND pipa no ma akura na kire ne kwan ono wa akwantuum no kire ne aha afi
senka enkwada ne ba ye no na se wo man ka se de wodamunu na wo mo pe na emom enka wo mo fa mienu na wo eto ho no a enka de senka abeti ase sa me ka sa me ba woni no wo mo ka se eda no mema wo mo mienu kura wo no yi ba ko a na wo enu so yi ba ko ansa no asa yi foforo na me ka na kye se e maka se wo tua ka sika ba ho ne de on san konti eja mabufuo na me wo ka kire ne se wo ba panyini eni ho na enti won kɔ no so wo tia ka sika na aba afi wo mo ba be chen ho busuani be na ka ho obia nka ho wo mo nko ana ba kwada no nko ana ba no mo bo mo so wo mo cry omo kra busuani sa me ka say de me no papa dam ni de me mpre ne akina so ka ho me mpene no wo se no kobo ni mpanimfo amane nti me gidi sa bia o cry ansa na o ba de ya no de me ntumi hu me ma mi sa no akra eye kwame bebusa nsem no bi na afei me hwɛ edin nana boadu owo United States of America osana na ya Krobea Asante ye mamomo piafo na wiai yenso ye monitor show no kwame akra maminasi na menchia Mr. Daniel Aji o Zaragoza Daniel Aji Zaragoza they don't have any famous mamenchia ne fa o Ghana nso de e frɛ no ilawe strike chairman Ora Daniel Aji ewie nyankopon shira me God bless you eno me pacho wonu okra no fo no wontam ti sen oh menana yak fine u ko yi kata ba u ko yi kata ne ba no onu so ko yi kata ba se onu so ni kunu ya bibia sa ma na me pacho da bi onu ya fa kata bia ma che pacho da bi kwa mi awade mienu miensa ho empanyimfo na ye ne won mo start abrabo ne de ya ne won mo ntani hawo ye ne aye ba akire no ye na eto de bia ye ho be ye enti se sa no be ma na anyina amawo bra wote ase no owu a wasem ye bobo na mbe abusia pani ka se nkura no ma meje wudie ni bi no de na won so kan okura fo no se no ho na papa ne kan sa no ho so no na ya na request se nkura no maji omuma nkwala ni bi e meje wo wudie na papa no ya na papa no so ka se da bi zati na papa no ya sem sida edu dwada se ni ebu akonta na no de abeto ani mo ne bra ni wu o de bae na ne maame so wu o de bae na ni nyina papa no yi ano se da bi nti na anu idie papa ni honti wanyi obi anya no afa kura do se papa ne so ba asase na wono agye ama mene ne ye na papa ne so oba mo beku no enso papa ne tiase na na obeka no anka bida o se papa ne se onu ba mo beku oba afu ni bo beku no enso na papa ne tiase na no de beto abusua na animu na papa no ye no o so ka kire wo se da bi mini wa ye bi mama wo no mani bi nti mama nsu ni we ni so nye no so nya bi no fa ma ne ma fe de na anu de wo so se papa ne se oba afu ni mo beku no na de nti o ka kire se onu wasi piensia o kan no bra mu akonta me pa cho ayi ni mama ni wu ye no ana o de beto papa ne o de beto abusua na nim se papa ne sida mama nti ne ma ne ka ho ana wo se da bi mini wasi bi ama ahye nyame adum kokoo ne so amde ma wo no e wo ho nti wasa de asibi ana abusua pani no bisa ne se na wasi ana wasi piensia nti wo ka se nyame anim na me ka asemu ya asem o kan ye no o ka se wasi piensia na abusua pani so de asem no so kan sabre na papa ne tiase nti no wasa chenchira nka papa no so beto proto amane man to wasa ankoto proto man na abusua pani no e ka kire ne se ana papa de wa ya wati we anwode be no wa ode kwa akoto proto sa na papa ne kai papa ne tiase na mo ye kokuo no woni ne nyantawantawa da wa okurafo no tata ma mum na mo akura wa dabi so anu de ono omo wo mba bi nsu atwa ye ntem nti o ma ho oba ho de oba fie o se ni papa ne oba fie ho but afu no ho de amne na anya akasakasa bi ada ebra ukunu no beto sa prot ya udie ya wusi o mo sha se ya musi ho dan no okurafo no bisa ho asem da dabi wa musa ho asem so na anu de o so anu kura na ma papa no sika ma no beto sa prot no on na discussion wo ko so fa meto sa proto na wo mo fuo na wo mo ye no ehu sika na o ka sa papa fa meto proto no enso so papa na fuo na ye no eno so hu se me ne maame no
nyame adomo no nya no sesinti ye ho na aso ya me so ma ye bia mo aso nya ba bia tena ena am se mate nti nyame so ma hoɔden ma mitimi ye ena ye de beje protein so na ano no wo se asase na wo mu na ye no ho sika na wo de beto protein asase na mama mo beto no mama nkrata me pa cho han ina nkrata no we e wo ho hwan di ne no wo so me papa no se obeto ogisika no se wo to no ikrom ho no ofire nti wo to a umbe ya ni bo beba fom nti odi ni di na aja kwa mi tetefo no ho na oba kura de no ya enya nemri ya ware aye ware atam na oba totu atwiri be ma de no sa tam no de no oba totu ya kura na mse mempe enya nemri ya ware na mse mempe ntinka be ya kura ne nko fa mso mi didi kura san ka no se ade na wo pre wo sa ya kura te ya monti nya abotre na mama kete na edian ne ba yese oye krata ye wie ye no wan fa bi ankoto court dem any mistake oye no na won so wa ma ne sa adwe na odi ma wo no nyase ma witwa to no odi krata yi ma wo no wan fa nkyere obi a sebi owo otimi kenkan kakra ama na ankan kyere wo fa mu bi ade o ti ebu de me ne wo edu ma fa mu bi a adenti adwene na hamba akwa wa mu babia me di free no because say odi papa na uku e na waye bokrata idi ama wo say daachi bi say me ni ho a fa krata kwa ya dance ma obi enti wunu busuani bia susu hu woni obo bia susu hu say oh me kuri pa bokrata idi ama me kinkan de wo mu kire me every time sabi o me say bia bibu anim tia woni say wa sumo si wani so afira wan fa krata ya nkire busuani bia na say oba bi say mo papa ana say me kun de waye ama me ni mo kinkan mu say me kire me medema obi kenkan yo ne nipa kro nse mse no onim hu nim die sa medema ne kenkan no kan se wa ya ama me nti medri ne bibia wo mu kama mse ne nipa kro so onim hu nim die akra me da se matie bro menso me da se Medaf mame sanso ena wasesa ojebre na oka me ho ne ekokoshe video no eba ne mame asem ye mu oya wakana asem de kama emu oya nanso se epiniye mu abusua yenya onya otwen honhom yenya to boase ne yento nsanfra busuafo no mo so mbra yetiti din bebre e wona asemi mu yento nsanfra no mo so mbra no mo nkire mu omo wono mo so mfa memeto dwa ne yenhwe yentina asemi so ne yemfa yie entu ye na asundwe embra busua ne ntem abusua hana mde ubesi message so be like video na fe wa share no wa subscribe edi amam na wo wadwo nkire edi ato comment section ho ma ha emergency Ghana TV na akosia de pa ene medin mesanso ene wadi ahyemu e wa ha biem da sene makrawa na madawase